mpampanso ya duno antantia ya ni pade na sika odin kwasiasem na ni pa support no jamanya odi be hunu biara tia haye hwa sofo boni omudi na bonu dira tira support wo yiro ni ati ni lepu na ya pan yem ya kwada nka obu befu what you say atantene neye se ubu atan otene nimu eye pa nipa bi ubu atan chia no dia bompa ni tiri so da nipa bi a obana dwempo se mabu atan chia dia bo empa ni tiri so da that's right na wonu anso amusu a ne mabe so atentene me aye onyankopo ya judge panini omu atentia da sawan wo hwehwe ni nsi anamu bia wo fam ha se omu atentene me se wo ye sofo sa samba to animu a anhwade wo panasam na nka bi ma no bu atan a etene so we difo so ye sampakani so we tirachirafo aja ana ajuma mu panini atantana ne aye anka sani paso ma simba ajuma mu anani nsade enti asamaba na mo tenase na mo aka mo nyina mo kotai de mo do no achi nyame ani nye ho dobu atanchi adu musuo empa no so da na nuya bonso aba no so da bia ti asemni yi ebia na ye judge Supreme Court High Court odi ase ebia na wo secret court anase other court na akam emfasika pa mu atanchi amen amen na nyira dam dia kokoam anfa de odi bembem dia ma de odi fo that's right na mu atanchia nyame ani nyo ho amen nipa na obu atan ma no se obu atan chia de ma no okwa wo hirawa enyeye okasa nyame hirawa enyeye free say woni ni mi anu nyina anim say wa dream me ba sa what you say okasa nyame hirawa enyeye me da ase mfaso ni so dia obu atanchia ama no na sem na make yo dia nanka waso dibem ya wotia no no ogira ba de kasa nyame mi jade man tue nipa so masika sa judge wei we ye stroke babo wa nyame asom efri se odibem wasem no mu but watia me what you say no kwasem watia na sem enti afutuo na me de matemufo ye katemufo a won heard ba ma judges nko a amen amen ohene ka ho en pensiente ahemfo babire wie ye stroke amono a obodam na nati akonya so no obodam ebi wu frɛ wade ne wonto na akonya wotoso ne tumi ekura no so wa bu atanchi obi timi bodu ya no waku babu sɛ ya bohunu anya dwuma na duaba ewo nyira so de ogoro ho ebeyi wafiri ho amen kana kora nkyerɛ entimito ahemfofo sɛ mobu mu ataya tane amen jemeso amen amen bu ataya tane atentene na ye na asama na kan ipeso abadwema bi atie bie na oti ne yie enyina de boye ne achi eni adanse kurumu enka toro sem wabrikura wunhunu ye that's right what did you make na se kwasem montie ne yie enyina wadanfo achi ne nkosia sem a wodi na nka sai asem no de ano ano no de waka no na ne wo ho no ebie ya no kasem tia wa benyawo jemeso amen amen ya kwa ya ba no
atiasefo ba na mpanimfo aduonu nan wɔn tena si di asɛm obu ataya tene enti sɛ woyɛ obi adeɛ na nipa no yɛbu ataya de ma nka so afa ho adi so obi na no kra kasɛm de ma nyame a kyerɛ asɛm no ɛte sɛ deɛ wɔyɛ firi yɛka ne sɛ high court ɛkɔ supreme court mepakyɛ wɔte aseɛ sɛ supreme court di na sɛ anyɛ yɛ de kɔ ɔmo sɛ court bi di hate ɛno na afa no a ti asɛm no ye mepɛ sɛ nnɛ meka kyerɛ wo yɛbɛtumi yɛ buatan ama obi aka sɛ wedeɛ yɛdi asɛm no wɔasɔ dam hɔ no maame afiri yɛ adi bam papa kwako ma anu adi fɔ wode aseɛ yɛdeɛ yɛ hage ane nyame ɔnyɛ ka sɛ megya ma asɛm nyinaa ma nyankopɔn ɔne bɛdi m asɛm ama me a awurade mpanimfoɔ aduonu nan ateasefoɔ baanan no bɛtena ase wɔwɔ asɛm no so wode aseɛ wɔma fra wo kra abagyina hɔ adi asɛm no apase judgment through judgment na sɛ wodi fɔ wɔ sa nkɔfo no anim a wɔna abɛwu sɛ yes wɔna abɛwu sɛ punishment a ne ɔdene yɛde brɛ wo yɛbɛtumi yɛgyina kumuma nyina wɔfa wodi yɛ ho yɛbɛtumi de yɛgyina de yareɛ kɛseɛ to so a obia ntimi nsa yɛbɛtumi de wɔwu ayɛ akatua ma wo enti mafotua no sɛ buatan a yɛdeɛn ɛtene sɛ asɛm bi bɛtɔɔ no mu a mpɛntam nkɔndam mpɛntam mu atɛn nyame wabɔ nipa biara sɛ woyɛ judge ɔma nipa so mmienu bonkum tie deɛ ɔde ba na nifa nso tie deɛ ɔbɛ report so ade aseɛ nti wode wɔso bonkum tie wei a calm down ɛnyina wampase judgment monti asɛm no ye obia ne wa wɔreport obi a wɔka ne ho asɛm mmɔne obia ne hɔ a wɔreport obi a wɔka sɛm mmɔne wode aseɛ ɔbɛka nso ne wɔde bɔne ne wɔgyina hɔ no nti woanhwɛ yɛ a wobɛgyina ka sɛ ɛneɛ wɔanyɛ ade the word wɔanyɛ ade no woapase judgment ɛma ɔsɛ ɔka ne sɛ asɛm a woka yi sɛ saa na teɛ di a ɛneɛ mɛka sɛ wɔanyɛ ade nanso menyɛ ntie deɛ ada side nti mensi so dua sɛ nipa ne bɔ anyadagye no ɔno nso watie afa no wɔfrɛ wɔ mmienu nyinaa deɛ wei kae na afei wode nokorɛ waso wei atie afa na wadwene no ɛhyɛ mfimfii no ɛmfa tammuo ne mmara enti atammuo nipa bi abo bi gyeme so amen nti na wɔse mu atɛn na wamu atɛn ɛmu fɔ na wamu fɔ na atankoro a wode buu nnua no ɔde bɛbu wode aseɛ atankoro a wode buu nnua no ɔde bɛbu owi a wɔse ɛmu atɛn sɛdeɛ wohunu nkwa gyeme so amen meto obi afo atɛntene ne ɛyɛ jo mepɛ sɛ nnɛ yɛnkɔmmɔ twetwe no ɛkɔ yie yɛa na ɛtɔ biri bi aho mehwɛ nnipa nsɛm a na memmɔbɔ efie mpo efie me yere na ayɛ bɔne yɛse nkonnwa ɛwɔ sɛ meba fam na metie nsɛm no meyɛnu ɛbi a meyere di fɔ there is no need sɛ metaa n'akyi wode aseɛ ɔwɔ sɛ meyɛ nipa a meyɛ justice wɔm wɔ hɔ na sɛdeɛ nsɛm no kɔɛ no saa nɛteɛ yɛdi fɔ maame mode bam ɛpamkyɛw ebi nsi bio tamo yere kɔ ne bufo sɛ dan wɔpaase good judgment ma ne bufo ɔso ɔno aduane a ma ɔnyae ɔnsi nneɛma a wɔnyae ɔde ne ho bɛka me wɔ a wɔnyae wonya nya ne ho adeɛ na wo ne ne naada ɔntra ne baabi gyeme so amen wɔpaase true judgment ɔsoro agye woatom sɛ woyɛ nokwafoɔ wonhwehwɛ nipa anim wotiɛ mepɛ sɛ ɛnnɛ obi a wɔtie me no tie ne yie nyɛ sɛ medɔ wo nti na mebɛfoa bɔne so
me don for bone so na mo me don bietene ne mu matene ne wie peye jemeso amen nti bia wo ye ban manager na other workers anya asemwa buatan etene o di ase amen wo yo here buatan etene o ye sofo matantene ne mfiri wonu mumra jemeso amen Mr. Pa Deuteronomy 16 down to 18 down to 20 or can some be Deuteronomy 18 to 20 or say atemufuo ne atemu ho asem obiantie atemufuo ne atemu ho asem sisi wo so atemufuo ne mpanimfuo montie hayi say yesia adwuma bia mu oma bia mu asorum asafo ahodom awase anya atemu na nye adamude o say de wase aka no anane de aban atemu wani nane atemu wani wo say sorry yetumi kasam ne adana yo anya de kejo church yet omo dane asem papa dane asem a young guy na ba report to say papa penini na da ene na nyem esense papa ni nsem wo bi no wo sika yes bedane so just here ona na hwe sofo ka kora sofo tim ona to asan pa fu nyina nim so papa we die ye bo for dia otimi twa 1 billion o be ga tiga na wa kwada ketua wo gina ho ba na afa ya papa ipe wa nu nti wona wada e bo nsam na bi no na what's a sorry man no bronsambia be wura we apase ogu papa na ni mo Jesus Christ ajame muwa no ni nyina ni dawo esuma wonde bia what is here asofo no mpafo no po akwada no sakura ni susa o sakura ni usua no akwa mo se madam de mo de ba no ntwa so na sem we die e man na dem ha ya akwada su konuma we pa maame enye man fanim guase ma ni yira oni ti abegu ni mas o ti ase hwoy obawa adon so papa na fa no was a pan to us what can be us one can be o ti ase o se papa nto se was a bonus nko na me kra und mi gan to so o se me ne no wada what is it so kolao atrase so hunam fam obodua ebenyam so fana na ihu no deme so amen what is it dia boni free ho what is a someone osofo woni mpanimfo me jamu menyame se me mo jaman papa nai ana me de batu no so nyame mu matan asofo ni na nya ase so waya ana mo sese ni me di jamu menyame do bia waka so froko wo de menyame ya fama ni ase agro bi na asema ya kan se no kore so fo yamo nsenu o ba sabai wa frete na mayantoa on be kwa tira ka se asem ni serious okunkum wo so so dem na frantoa what is it musuru afedo on be kan se kola no baifo what is it de me pese atiefo ntie ni obia wo tie me na no eni asem a wo de odibem bem die ba mu obi nani atemu ani anani atamu ani hwe ni pa ni mu ya damude enhwe pani na nya adamude bribe na damude fra nyansafo ani what is it adamude ahemfo muntie oh yes lawyers and judges muntie na twere konkono kan what is it was adamude fra ni pa ni abai ani na daniel tene fa semani butu ansam a akoso me de matibi efa professor Thomas wo ensam a akoso media anya agolo ebisi we ne kun no ebisi we ne kun no what you say ayami one was say 2012 until 2020 yetimi yi investigators investigate awur kwankura at former president we besine yentimi nye ebesina yentimi nye cause you want a favor you give them money
Say a buyer or you're so much run a mile as you. Yes, Intino, it's a send that investigators. No, you're from one back and crom fasua. Then tell the best in me. Omunye ni pakora okum president. Now why say presidential office? Since we camera ohon nyina ntimi an capture ni wo. That balance way. What is it? I didn't talk about the unit to labor war. Okowaba. One sentence. At the machine, the crown. You can't hide the truth. And to me, the unconscious system in the mono. Mijini. Say, open it to the field. I'm Kwalari Nanka. You can't uncover for I don't know the other. Ah, no day. The Asampana may come. No more time. Jemeso, amen. Amen. Asampana may come. And you don't do a Nania Tamu. Oh, let Daniel Tenef one semani butu. And Daniel Tenef one sem any butu. What you say? A centene yet in a dear. Oh, be a Tamu for. So we are Jack. Now man yasem. We are now you know Ben yasem. We are Jan now you kuma. Memphis say, Unia or Yerimia. So what you say? O Yerimia Kumane or Yeri and Yasem. No Timana Walker. And Cassoy am hearing to me favor. And Cassoy will see I'm hearing command to me favor. Basic judgment. That's right. Tell me, and tin yet in a dear. I dare say, and yet, but until Cassoy, I must seem to me cocker some baba. Can't favor this In favor was it. Centene yet in one young qua. Was it a centene yet and a dear? And Bassa, Baby, I do the Cobia with them. Amen. What you say? Amen. Your body are the only of you and Yajuma. The down so far, woman knew what some doubt if you say, tell me, was betting. Amen. Tiasemri. Amen. Buataya tell me, the person, and now the two to him. Amen. Ya can't judge, Yana Obian himself. What may be a summer court? But the Obian so not say a judge. So far as you be timid in a samba down, say, come on, idiot, you are a judge. That's right. We are them for our mammy and him. We are them for our papa anymore. We don't know any fear what him brought also. For What do you yet him for. Jemeso, amen. Amen. Tiasemri. The person now, Obia what Tiamano and Tiani. Proverbs 24 so Casimbi. 24, 23 to 25. Proverbs 24. Aye. 23 to 25. to 25. Yeah. I say, Yenum Suna, a young and for dear. I see Yensuna young and for dear. A tem womu, and Mushenye. Tiasemri, You Sadly, for dear. I am Safwan. Satim womu and Mushenye, Sasama American and Yan Safwa and never. and never. Or see, I come one and shut And yet, there was so many for say, what an no, am I bed dono, or my bed domino? Won't you? Was it one and Yan Safwa? Yeah, I tell woman Mushenye. I come one and I'm sure woman and yet. That was so many for say, what no, am I bed domino? What I say? Am I bed chilling? The Obama say, the boy you say what tonight. Jemeso, amen. Amen. So, domino. Tiasemri, dear or say, the boy you say, what's in a pa? What the boy? Was what in it? And so no blood time and I can't answer what tonight. Was it a man domino? Domino, man should be chilling. Now, why you so bad? Be chilling. A bit chino. Tiasemri, me person who tell me, tea, not Tiasia. Amen. What you so me pe amen. Amen. A little pa, who should be panning. And yet, Jimmy for. And you being physical, Ponyan some free war. That's right. Jimmy so amen. Amen. Now, for him, Diana, Umpani, and walk was sent to Tiaso. The part of what you say. On Nigeria, or call back as away, Ubra Bonasa. Nambo. Marcoca.
What is here? Ane akwa we yafra ne say. Akwa ya na wo chechira amanfo yi. Anas. Na me so otene. Na me so Anas ya correct pa o. Enya bi kito. But I mean one is a Professor Kennedy, honorable Professor Kennedy. What is here? Find out castle no so. Secret. I mean, no man asked you to say, how come possible? Set this man, come there so. Yeah, what you bought them say, hey. What is it? I don't know, Massa. Who to attack? Could have pun now come obedience. A blaming palm of the amount. What is it? Dear. When you be on Cofenano, some mobile. You are never home. Yo, I saw Panamicano. When you be on Cofenano, Mobile. Now Cofenano, or none about one. No best a buyadi and no honey. The Passau Badima would tell me to ye. And Trantamo Jasso and Chiatemu. Amen. May you monsieur the Mala, what's Chiatemu? Jemeso, amen. Amen. Me pesa and the OTN ye Proverbs 31 4-5. Proverbs 31 4-5 and say some no cashier and say I am for Lamwell and sign for say Obenom san. I know it is obedience and yes. I know it obedience and yes. One of them we are free. That's right. I'm an uniform in answer many. So over to me a buataya cry. I am son of an amu buatantia. So only son of Brava than Jimmy for. Into a sampa tiano and sanamo direction nim diaira, Yan Saira, Nan Sandwako Jimmy. What is it? Was it and Sala Hino would be a son? So Banamon, and let it through so a day and Saturday and Saturday. Now I'm not really free. No one say, now I'm not even who for the other. And somebody, I feel I get to me a catch and maybe a 7 and no DA. I said, you're quite a 7. What passage judgment to me? What's it, Nana? Anna? No, I brought any other market council. You so amen. Amen. So what pass you? What's your economy for? Jesus. Any of my friend, and until you move from the answer. No, me person, or tell phone and Sani Biano for some way bopo. Amen. For the bim dear man, not for the default for dear man. And Shani Penny, and shut Sikawa the mouth, and show the annual de bravo. What kind of correct animals one shall be away? Jimmy so amen. Amen. You young couple, what Tiapamu Jasso. Where Pemu 14 me. Jimmy so amen. Amen. And the person will be a what Yemen in Tiago or Sanka 4-7. Verses 7, no. Or Sanka 4-7. 7-7. Verse 7. Or Sena, I mean for Bo Unyansa for dam. A mimo! A mimi, a Bonyansa for dam. A mimo. Say ya child, ya child, I don't know. I 10, kaya 5. What do you say? But a mimunti. Within a sad was a crier. Ah, now there was a time. I know. There be a 9. I was be a sad time or so a 9. When you know more. What do you say? For John Watch, no one be more. Was it a new dear? A bonyan Safwadam, a bonadam. I dare say a comma. What do you say? A new dear bonyan Safwadam, or be a young Safwa, or yet, or Safo, or you are here. Not many asem, Metrawa Dio, or maybe the asem. None of the idea, dear, a command. The command is more. The beer man killed you, was set in ye. Sorry, I see. No, no, general. And to me, but some of my young mo. I'm a Mamia Juani. I said, no, Chiaco. I am a DNT.
ebo kwase adam obeka onyansani beka se na madu na we abrante we dia no de abefia bi bedi na semama no ndi man da ayaya dia amantanchi aba be ba cha what ase waje adam dia no waje buamu ade kokoamu ade osre sabi osepone yo be change no obeka ni odebim na tikoko musuom aje dia waje dia koso ala himfie dia koso wo court dem dia koso wo fiefiem abusuam anono adam dia ntikoko badu wona konyo na dru so kam fama dia mame koko badu na dru so ana tabu aba akonyo na dru no so edenti ni ya tia no dia koma ya pepra wodi ase ya pepra from America ba ya no when you $10,000 adema ofa kwani abutua pani ntia wasa ne chia wodi ase efiri sabra ne kono ya kwani wo mu bio ohun se wo ye pani genjai wo ye kwasia wodu be lebra jemeso amen obedi dua omu kapre woni nam na ni sukwa ni ware wodi ase ya pepra mu bio efiri se wataw wodi sika dan ataw nyansa ne onim de that is why abusia pani atames abusia pani ti asabri yo media abronya na kan ma meteye wose mama si ankoma ne se 1.5 for 15 million ode koma no wose wono ye mfa sika ntono to mo nsan fanko odi ase papa ni ye nyansafo won fa ni mpani ni enye mpampa so odi ase won nani eso me pese onyansani tie me amen akwasio bobofo afiri wonam kwa atia so na bone bra adam dio nko anu ode ne nam wati ase musio babo okwasia musio asempa ebeto okwasia na se akaye tofo na somfa wawie ye obeye mobo atamu antia no afiri nyame yetemufo mera matrasi amudi asem no osoro nso hwamo so hwe baby obiade befa efrisa no kura nyina da nanim odi asia okwasempa sofo ne disika bra waje na wodi asama no na ne nonko sofo asase no waje de ama no oh awurade asem wo ese wo manim o na me na makama no atomu awurade sofo no ya sore wata asase asidan kakra ya wo ya sore wasi asase ne yode no akotuatua demudie ama court so furu do hanu asebesra mo onfa sore no onfa asase no na botanti obi asase so ya sore me ne sofo ne nkoda onfa bigya menya me oh masa asem me tia na si yi asem ya mo deme endin kramofo o efa ba do mo nyansafo o oni kasa mo kasa mi jama nyame pe de o ye bi obeja o timi se nyame de obraibu no a enyeye nti o ba wa anu asase ka no kore mpawo ngrabofo mi se bibi o ha mi sue firi o mo to ade ni je mi se oni ni ya kasa da bi o de enya mi jama nyame o jo da ma o ne bo no de ma o ne bo pepepe oni se eni pa de obatimi akọ Bible but nyame de ontimi mraibo no to kai ya wo se ene say anu tie o pese wo utie me nanu tie ne ye amen emu atanchi antwetwe so benya nim animonyam emu atanchi antwetwe so benya nyinkire emu atanchi antwetwe se wakoma batoyem na me kam wate do bu atanchi anu musio ba no so how empane fie da wodi ase elia batwa woni na sefo so na nyame aso ne mu no bra se amen Isaiah 20 sun kabinjira 5:20 to 23 Isaiah chapter 5 verse 20 to 23 wona wo fre bone se papa okay wodi dua krasha ne mu enie wasi dia wala fra bonese papa
to assemble o se ne papa nso se bone and papa se bone wona wodi sum ya han obiara wa trase no de sum aye han no de han so aye sum no de han aye sum o de nwonwono ya frem o trase ka se adena nyo so boy de no de frem so ya nwonwono no de frem so aye nwonwono woni dia wa ye wona ni su nyansafo wa se wiase o me ya nyansafo no we ni su hunumufo wo ye ehunumufo woni dia ansanu malema ne nsafrem ansanu malema ani asafrem ahodenfo wona obu abonefo bem eje adamudie o trase no obu abonefo bem no aje adamudie oje bribe no fa de odi bem no bim die ma obi odi bim na anya sika ma no nti emfa ma no aje bim die no de amabone meti asam bi me wira hoyi asam bi free what they say krowe kanya ase ana mete sa asam no wa hina wase de di akonyo o a Christian bietua dia also di akonyo no a Christian dane o dia se na me pese obadwe ma wote ho a wote ahemfie bia 2 billion o dia to akonya afra nyansafo nsamo den sani pano adiri be no obenya amamo mo amote ho no wote ase sansi katimi tomo dia na muso ni mfa so me pasio bajema bia no ansani pa ni hwe sika anchiatia wakwan muso bompa utiri so da that's right what ase wi a odomen ojari a odomen what ase o se dia wana friend obu di boye ni bam na on fa di bem na on fa bim die mano what was asase no na twaburo se guso be de dote aguso ni sikanti ache nana ayadan ana wasa to komo obi me bakaya tradition tumam ya trase ya mabu agumi so allocation ni sisen allocation wona na wa hivie ko yati biasi ya wo ya location wo fi awutim ebu abusu pani fi ebu what ya say enset ya nyina anya pa ya nyina ya Ghana fo amara wo samam ya wo ntimi ni so na nshama me what ya say nsamba bra be guma nim na ja etobiri bia no wa wo so kakra abusuafo antantianya jo ya hosi 1 Corinthians 6:1 antantianya verse 1 abosonsomfo anim aseniye se mu bi no yonko nya asam osini bo de ne aseniye wo de ne kwaseniye wana won tiranim adi asam no obeka fa ho amfane nkwa awotewfu anim what ya say sa hotewfu trasia o me de papa yo be yadwuma but obada na ne dia kwabosomfo anim yanko himfia yanko busia pani ho yanko what ya say yanko koto teni amfane nkwa awotewfu anim munim za awotewfu na bebu wiase aten na judge bi wo Kumasi ha ya yi na free ha ya so ko pension satisai ya fra na mo ya te Ghana fo nyina se ni tiri mo den esini anya agu but me ko na papa me parasam odi asamwa o se 50 years ya yes what the amount 50 years jo o timi mo bi 69 yes na semede ko wi akoko a wo kan akoko na tabu no na semede atentena no wadi amauje ko wi abanche o hwe banche no dodo eboye no hwe ni hina ka ho wadi amauje wadi ase o mse ni tiri mo odene wadi ani sa adamudia no wanye so wadi ase wanye lawyer bi o Kumasi ha so ko ko sam che na di fo ahwa no aka jira sa bema udi fo en ha ho ko pacho na mi ntimi ko jira imprema udi bem dia me kwa akodi ama ho so dia se wo ya se chenjira je oba tro se pe lawyer fo fro fa koma no e be du court wana mi gina ho asem ya wo kire me sori defend ni pa no ndi ha ho
and almost a sala and idiot. Oh, cry, I know a boo of them. Now, do not before. Can be mount. I'm a pay. Make a such an answer. Amen. Jemeso, amen. Amen. Joe, Deuteronomy 24:17. Deuteronomy 24:17. 24 verse 17. And chia ho ana awisia aten. Okay. Chia no. And Chiano. Oh, ana awisia tamwom. And kaso ye ho ntime die tia no. On so kro ha. Mu so. Na o semni o. Na semni ni asanteni be dia asem wadi bem. Dia asem na me ko de sheka. Mami amfanya no ne anye kakra wa no na akwa nkwa. Lebanese ni yemu so. Wi afiso no so nyame na nyina no. Wo ya de kante akonzuo. Wo ya de soneye akonzuo. Musu baba so na anim. Antia ho. Ana sadia wisia aten. Obi a wa ya wisia. Ni mama ni papa wuo. Hweye na wantia na temuo. Anya pepepe. Hweye na wantia okunafo atemuo. Ana janka atemuo. Na so tia no tia dem no so tira nyame a. Wasem. Ewurade na be dina semman. Amen. Me ka tira mo. Manti amanfo nsase am binom. Abrekura nsase ni koko na anya ne dia. Ebinom ma ba asesa. Papa soma siawu. Na bu so pani tutuntum akwasea. Akwadura mandi wanti mi amobra. Bade ma bi atai. Ujimi. What you say? Ama samunti osi so amobra na busu pani abato no. Enti ni nua barema. Ya mense koko no ni nani wo so. Ni nua barema ni wi ya waji koko agifie. One ne yire ne na don so wan ko bida. What you say? Ni adi koko ni adi asam ni ajiamam. Na nyusia ni su ensu yie da. Te se wanti obi asase, wanti obi koko adi bia anya odi awaji no release. Amen. Amen. Tieni. Go. Asi. Aye. Medase mame fa quotation mienu nka ho. 1 John 1:3. 1 John 1 and verse 1 to 3. 1 John 1 to 3. Dan kwa ye di wo Yesu. Eyi wo Yesu mu. De o free fitiase. Asema mi ka de yem fitiase de o. De yate. De yate. De di ani ehunu. De di ani ehunu. De hwe. De hwe. De de sa ka won kwa. Ankwa sam no ho. Na nkwa yi ne wo kire. Ankwa no yi ne ho de kire. Na ye hunu ye di wa danse. Munti aye. Ye ka dan kwa ne. Ansana be di danse no. Di danse wo de wo hu. Yes, de o de. Jemeso amen. Amen. De wo de wase ya de aban. Omo de na kanse wanu man ko gina court ni asem. Saudi ya wo ya man sim bia fa wase. Anya danse krumu ni. Amaya mo pa mo wa dem de ko gina nkasa amete. Sunu woni mo hwe nju. Jawo kasa no. Ase de o sadia we wo ho firi mfitiase. De yate. De yate. De di ani ehunu. De ani ehunu. Na ye hwe. Na ye hwe. Nsa kan. Na nsa kan. Enkwasam no. Nkwa ni ni wo. Na nkwa ni ho kire. Na ye hunu. Na ye hunu. Ye di ho danse. Ka dan kwa ene Enti adanse na wo di no waka de wo hunu de wate. Na de nsa som. Enti so kwagina himfie. Wo kwagina court. Wo kwagina ba be se wo di adanse tene. Amen. Jemeso amen. Amen. Na we ya me pon. Revelation 2:10. Disem 2:10. Timi you Mpampanso ya duno. Antantia ya ni pade. Na wasika odin kwasiasem na ni pa support no. Sama nya wo be hunu biara. Tia haye. Hwa sofo boni omudi. Na bonu gira tira support. Wo yiro ni ati ni lepu na ya pan yem ya kwada. Nka obu befu. Wo be kan we. What you say? Me de da bia me ka. Papa Kennedy no me nini nsiada. Bet me bona baso. Me le hu se nyame. So mo bi kana se nipa no mfa. No yi de mumuo. De munim so ye bibia enye yi. So what you say? Yes. De e kan se. Sabi. De ebirum ba bia no akas ne se. No Kennedy no wa sofo.
asɔfo aka wɔn amfa te wɔsɛ nyame fa bi firi baabi wɔn nso abɛto so na wɔn de ahyia ni wɔyɛ no hwɛ nyɛ yɛ wobɔ no dua wɔ mu wɔwɔ pɔɔsia ɛnyɛ adwuma deɛ ɔdɔne wɔ wɔ meate no no wode aseɛ wɔwɔ takere deɛ ɔdɔne wɔ wɔ o na mo nkrama ne nkotere apoo kanka bi ne ntontom wɔwɔ ne nsɛma bɔɔ sɛ so nkɔ nsuo bɛmia wɔ ataredan deɛ ɔdɔne wɔ wɔ ɔdɔne kraman yɛkye no wode aseɛ yɛkyɛ no nso wɔntimi anane ipɛ sɛ nyansane a wotie me no tie ne yie boatae akyerɛ so bi yɛ bɔne a ka ne bɔne ho asɛm ɛnsoso ɔbɔnefoɔ so na nso ɔbɔnefoɔ nsa ne bra so nyame yɛ adom ɔkyerɛ yɛbɛsɛ ahyia